Yamwa kwa ba de Adom TV Kasee so enen sama hodo asibra so se woni esi nkonya na fe ye hwese de ne ensam no ebetumi akwane ensam no de pa tela ne de mu ohun nyina so yabone bede enwumre ye de ba besom ye bakọ Flagstaff House so Adom Kasee mu hona mampani tina na na de adwuma de kọ so ho ye de mu nsam so bebra mo na fe yakọ amantam no mu bi ni akohwe ho nso nsama hodo a ha wo mo na wa wani tuan so se Adom Kasee Bribia no yehwe yapom demu nsem na apom demu nkomo twetwedie yi ene da pono so ni nyina no yede bebra mo agokansie so ebrebe so ya yede ni nyina ebeba na ewie a yakwa akohwe ne adwoe da foforo kora enigye ensem be na apie mu ene da ni nyina no yede bebra mo Adom Kasee so midin ede afia mankwa tamaklo Yamamwa kwa ba fe yenya bre na yenhwe se de ensam no emunchemu no ankasa etie ene osu Adom Kasee mu anase Flagstaff House yamampani John Dramani Mahama womo ayade bra wone na bedi akire pa Kasee Mr. Arthur ene afempanifo ahodo bi te se Chief of Staff Prosper Bini Chief of Defense Staff ye Inspector General of Police ene abanmu adwumayefo akukudam mpanifo ahodo ni nyina ne sese no mampani otiswe de nhihya ahodo abaya san hihye no womde ebo ahwe okwan a Yahubambo hu nsem be yire pampe titru e Flagstaff House na make say no na nka Ghana Army won e na asra dom no e Flagstaff House womo ebo hu ban so ene no won mo asesa no ama make say no de Ghana Air Force mpanifo e na say won ebo hu ban won ma ye sansakraye we ya ne ene de to so enum ya womo ye mampani na hyase mu e na mebusumi wakan ye esi ni duase afia no anase bosumi bia no da edi e kanesa no won be yansakraye na nyina no won mo eye saa de sebe ya ahobambo kuo no a won mo hwe mampani ene na tena ye ho nsam no ebi wo no mo ana wo ma brente wo se yesesemu na ofoforo nso ba na afi won be ye adwuma eno nso eda di pefe akere sa ahobambo kuo e wo mamu de won mo aye krado so won be som mayiye pa na no na mpanifo ahodo de tudwa akere msempempi no anka wo se wo manfo nyina nso enya ani hwe nso ndedie ne de nipa mma sadanka wo mo hwehwe no no nsam no akere emise da ubono anhye da ntre omanfo trimu yenti ne bia enne no enipa entumi anye saa no won kasa akire no won de atudwa akire mu se wei wo mo ye ni nyina no kire enkabom odo ene asomdwe amapaya ewo omaimu yenhwe eye ensam no emuen Yako eye ensam foforo emu so memu aso eye ya won hwe kwaye bretuo ene obade bebere mu nsam so owura inu safuseni ene wode atodwa akire mu se wo manfo titu ni amanonefo no a wo befa ye ngodu ede kwa aman foforo no se wo mba be ye nsakraye e wo sa ahihye ni mu hwe omen sase eye obade bobere a wode adom yen ena afi ye kwaye bretuo nsam so inu safuseni edi atudwa se nukreni yesi afani afanka njo se baby for mra mefanko na okuro mpete de dansa mu odu na wo bi kanti de sesei one na ban ebeti woni asiso pa ne se adehye a wonu mu mfiri wo memu se samanfrafo ni anafo a ombo memu etimi baba befa godu firi wo memu di kwa manfoforo so no wo behwe na emra efa ho no wotimi abra wakyerem se Precious Minerals Marketing Company PMMC enko a ene adwumaku a bire bi atwamu na nkaja omo ho akwanya se wo betimi aton godu wo memu ene mpo amanane anti sade no so na ban nyaso mfa so de pa na mfie pire ne nan ena mera no musakra ya sese ye keka bomu a enyimakuo be sedu nso ena ebifiri omemu bi susu kra no emfiri omemu a ene China fo India fo Nigeria fo nyina futu afra a omotuto gold no edifiri omemu na sese no won mo koto no ba bi etutu gold no a no mo a pekoti kwan bi ya fa so no de firi omemu nti amoman ehwiri sika botene pa eno ena Alhaji Inusa Fuseni echirem se wotimi ntra wonhwe emasade no enkoso eno nti wo ba behwe na afi woni mpanimfo akutira pam ho na saa mera ma ho kwan se ya borofo na so obi a wo mfiri mem ba besisa gold di akọ abra ma enya so mfaso obi ano obetimi abra na
anaasɛ mpo wasakra mu na ɛkɔakɔba so obi koraa bɛnya kwan mpo de bibi sɛe from mu a na ɔsɛ ɔman yi di so mfa so kɛseɛ paa na nipa no nso anya kete wisi bi na saa nsɛnsɛm yi nyinaa no ɛka fu a ɛhɔ ne abɛnedi ɔman yi kɔ mu a yɛwɔ ntwetwɛdɛ yɛworɔ yɛ ho a na yɛpe yɛ ho no nyinaa no osusu sɛ ano ɛbɛtumi abra Yama mwakwa ba fe yantoa nsam no so na wotwe awie yei mo nsam ahodo bi si pa na ba ko si ye ya guso a edi ahin edi adenteche lawyer Chatu Chikata ne nsam bi a waka ya ni nyina no efa ajajefo enkono emu ba ko ya ne dini ene owura justice enin yeboa na nsam no de beto dwa ne se owura Chatu Chikata wo hunu ne se kane mompani John Ejekunkwofo wona epa no nti no asenie no ana ekoso ewo Supreme Court ne de no wompa NDC asam kora ewom na semi esansa mompani dada akofo ne dini ewo mu ntende waba bonten eden nsam ahodo atodwa wo kire mu se owura Chikata okasa de na so asem we ya wo kan ye de watrapo ya wo kire se eye asem bia ne ho adwiri no na ojisu so obi beka kora no a enye onipati true bit se owura Chatu Chikata to ekiri mansotwe ho apotwe ho nsensem a esore wo mamu akwakwakwakoda nanso so ɛho nsɛm guso a ɛginsire ni ntreha ɛwɔ mamu ɛne sɛn ɛno no da ɛna emranimfo a na wɔn mu gyina mu ɛtwitwa ɛde ama NDC amanyuko no ɛwɔ Supreme Court nsensemu owura Chatu Chikata ɛkɔkaayɛ ɛwɔ kasamfoni television bi so sɛ nokure ni nyamienim wɔn de otumira wɔ kyerɛsie na nsɛm nokure so wo ka wonto sɛbe atemuafo nkona wɔn mu tenadwa mu ɛto ana simpo ɛhwɛ ɛyɛ abato akiri masotwe ho nsensɛm no ɛyɛ baako wɔ mu owura ani yɛbo a wɔn de papa no wɔyɛ MPP ni kronkron akyese ne ni yɛ nyinaa ɛne ɛsɛ wɔn no Chatu ɔsɔre so kasa na papa yi apɔkyere n'ani ɛde hwɛ no sɛ bibi kura ne bɛba ne yɛsɛ wɔn nto so aba o no nkɔ wɔhuri na ogyina MPP fo nafa kyese efiri brɛ hyɛ asɛm nie na sɛ na wɔn ho asɛm papa bia NDC fo ka wɔ court hɔ a wɔto abadi tia wɔn saa na asase mi papa yi kɔka yɛ ɛyɛ owura Chatu Chikata kɔka yɛ no namanfo ɛsiso mu na deɛ bɛɛbo sɛbe ano enum suo ne entwa suo ene sen se okwakɔka saa asɛm wei na nsempo asɛm no de twamanfo bia wo kra ne se wɔka se MPP abrɛ so ne yiri ɛyɛ yewura justice ani yabo anti ɛna aso oboapa eyi ne tutu so dudu ɛde mo atemu a ɛkɔ so no emu na omampenda da John Ejekunkwofo a wono na brɛ so ne yi pani ababonten abɛkyerɛ mu sɛ nokure nyamienim asɛm a yewura Chatu Chikata ɛkaeɛ no entwa yie kura no odi ne ho yaw so obi a wasua mara ma otiri ho sɛbe afu dwono na obetuma bɛka saa asɛm wei ɛde abu ɔman atemu adwumakuo no anim aseɛ saa na nsɛm ahodo a efiri ɔmampenda da na kache ɛba ɛne sɛ ɛho bɛnyia sɛ saa brɛ yi a yɛmiamia yɛkuro sɛ bɛyɛ asomdwe bɛyɛ adwuma ɔman mu no nsɛm bi a te sɛ yɛnkeka ɛwɔ mmɔnten so ma ne nkɔhyɛ bufu na deɛ bɛkye no ɛnkɔnkɔgye nsɛm wɔkyerɛ mu a sɛ wokɔakɔka sɛ obi a owura ni yɛbo a ɛyɛ MPP ni nti na ɔto aba ɛde etia ɛyɛ asɛm bi ɛwɔ court no ɛkyia paa na mpo nsɛm no ɔkyerɛ mu sɛ atemuafoɔ nkona wɔn tena adwa soɔ edi asɛm no emu mako nsia MPP aba no abrɛ so ne yi wɔn ɛna afei hwɛ nsɛmfo ahodoɔ no so koraa na wɔn to so aba na yɛ nsia emu mmiɛnsa deɛ wɔn nyinaa bɔtu gu yi na yɛ sɛ asɛm na wɔka no eni toɔ ayɛ sonsono ɛna ebubu ne pa nti no kura bia enim na afutuo nkɔma nipa a wɔn mɛmu nyinaa sɛ bere a yɛduro yi ɛyɛ berebɔne a ɛho hia anaasɛ ɛho nkɔnkɔba mfasoɔ sɛ yɛde ntetimu kasa ɛne kasatwie ne mpodie ne adeɛ ɛbɛyɛ adwuma san sɛ kɔba saa na yɛ sɛ ɔman mpuntuo ɛne ebuapa ɛpɛ kwan bi afa soɔ na afei yasan atwe ɛde akɔ akyire Yama mwakwa aba na uguso aya wo hye Adom TV Kasee yana yede ebramo na yentoa ensam no so na yenko ensam foforo mo na mampani John Dramani Mahama wo hye Adom TV yade se wo hye titiro ene Adom Kasee na de be de wo PPP amanyokuo se won so mo ba be ye demonstration mu ahodo short types ni nyina won de bi eba na de edi ne kane yakura no efa dwurim die keta se hye ne proye ne kankane ye ne age aban adwuma yefo no mu bi won babo ho no mu ama ho atwie kusisi ye be pampam safo ni nyina sebe ya o mansu yensi kasem betumi agina ne nai so eyi Progressive People's Party PPP ana prepapa preko eja papa kosi indwom eja mfemfem na manyokuo no mu nipa ensoso esi won bo asa won ho so se kwa bia so no
obehwe se oman mu enipa wode oman ye oman sika egura topre na fesu no wode wonsa benkum ni nifa nyina no efom ne sebrato no obetu won so sa enu nti efiri na watwe ba besim no ekonyi nyina ne ye kire nko demonstration ene odi betwa oman ya fa na efretifi apuye atoye ene anafo ahia ede a kire Ghana se sei yentimi ntra ho hwe emedwadu mfrani mesi akwanti anyege bode betem abo abudukura medi no resade abra yentimi ne nam nti kwa bia so no wo mo efo oman sika dream de ne kitase emene wo mo nyina no aban ne fa nansi fom no nto on so sa na pani a wo no ena eyantam gina formal demonstration ahodo bebekoso a PPP amanyokoro na ahye no owura William do wokpo ena kire mu se aboso ba ena maja paye ena wokọ eye sabi otomfo bi akache na wache ne suntom boda de bi pam na chese ho hia no erunti se de omo no bra wo bon to amfie pinu ne dumienu abatuo no no Dr. Papa Kwasi ndiom kire se nko ba abanle pani aso ye ne aso ye hwa atentene ne so nko bechem twetu na enkonko ba se behwekunu ne anim amane mo anase nkoko yi kokufu bobonti no sapepe na isi opesa ban ne ye eno da nchen so a se aban ne beka ne sie suso na afie mrahye bemfie ene aban na nkasa dwuma no watem na enkonko ye hunani mu adwuma na de beboa mampuntu aba yemfo mesika nkwansa yesire mu enworo pietu akese ne mum ye de beye mpuntu dwuma no eno ne ade anti wo ba betu ho penten kwa kyese edane ye kire ede afo me afa na nyina atwega na fo nyina adwen ene aban adwen ede asi dwumdie proye kankan ne ketasisha emne omen no eho Mampani Mahama mjidi yesen sama wa mwakan dia wate enti sabre de wabo aboso e de twen wo no yento aso na yenko eye foforo emu tamale eye instrument fedo akona nwumrei Kasee ne yede akwakodro na wo MPP amanyoko akachim ene na ye kwohono na sabre ya make se mfiempino ene dunan kura yenwura mu na nkampese dunum ena ebi mu ahyase kura bontoa mfiempino ne du ensia abato ye ebeto wo mamu na make se de nana adodankwa akufuado ene Dr. Mahmoud Baumia ene mabunu bia won mo MPP amanyoko mu ewo cement fedo wo wani abre pa bontoa mu odene ma wo mo se enipa baba de den so nanado ene Dr. Mahmoud Baumia wo mo yi ne pa de asosa maman enti se ne mfimpino ene dunsia wo mo pe enipa ko bia mo wadi wani matu won franka se MPP amanyoko dia ene nanado one Dr. Mahmoud Baumia wo mo ha no wo mo sampeja won mo nsa emfampre mfimpino ene dunsia abato kese a edi animu panimfo se wo firi ntamburu nso an wani yakokọ eno nti ebe nansa pepepe ewo Supreme Court atemwo no achi ena maburu bi a wono mo wo omeye tifido mantem o ye MPP amanyoko no maburu ehwase se wo pre wontiri ede ama na nadanko akufuado ena fe Dr. Mahmoud Baumia se sampanimfo mienu yi yensan enfo mo magina omampani adwa no eno ewo mfiempinu ene edunsia na wo kyekere wo nsem no wo kyere mu a de onim to na edi ne gina tworo no ano nti na nakufuado ene Dr. Mahmoud Baumia akyere oman ene wiase afa na nyina nso onim de no gina brane so a kwambia so se koba so ye de oman tumi kese hye mo nsem a betimi aboa ma empuntu etimi aba na sansemi nyina etodwa no na nadanko akufuado na nipa bi adwen ye wontanta empo abere Supreme Court nsensemi na eguso a etwene na ase na fesu aba na wie ya na wodi nkugo no se papa yi obesan ba anase wo ma esanse ye kasai wonya mfinhia aduesia enkron a kyerese ebeduru mfiempinu ne dunsia yesa beto abafoforo no wonya aduoso emienu enu ti na manfo bi yese da bi ahwe beduru na nimpom agogo na ahoden hyede ni ho a obetumi ede yapema kwa animu nanso ukwatifido mantem kropon tamalemu a kame yese MPP amanyoko no mabunu dodo na eho no esu se papa no se beduru no wonya mfinhia aduokronkra na oyobi a wakyere se onimdie na afesu kra no Mahmoud Baumia so na bo na chidom abere nyina mu ntino na hu nkonkonkohia se sabre yi wono mo apoto ama na afie no wokyire so wode bebomu kasamafo edema ekoi Mohammed Amin ene Adom Kasee twetwen komo no wokyirem se na nado ene Dr. Baumia se ombegina se frankatufo ne na bede akyire ewo mfiempino ene dunsia no enkunimdie na de bebre amanyoko no pani akane wokyirem na wono ne soafo a hwe omeyama no ne ensem so no agidin ewo wiase afa na nyina bibrem ha ene babia kyese Ghana hakora de ne yesi akora no obisa no se na napupu ado na kyese wo hyase ebu ne din a ne nyina kyerese so no mudi ne gina kwambia so nkunimdie beba wo se anyesa na mpanimfo bo ho mpem ewa agenso okofeni papo fro bi de na bade a anhwe ye nkugu obedie no ene ho anim guase no ebeche kurei Oguswa ya osha Adom TV. Nonsiampa mo Kasee na yede ebramono na yetwe ho simane aba mono ne so nsam bizisi o. Yiri se bia Ghana ha.
ene nsɛmsie na de na ekoso e wo bi man so ye ba sesia na ya hwe Mama kwa ba fe yenhwe se dia manone emu nsam etie na ene no eye Gambia emamu ene ye de ya manone kase no ye de akokopie na wo mpani eye ya ye jame ene ne wode nsam ahodo bi tu dwa no na titru mu asabi we de manu mu antumuntum mema ne ma mfafa mu honom ne ade no munya hwe yie na Gambia emamu de mampani hote so nsoso so kora wo se odi wo honkyem na wo ye sa ne ma ne bi ho kora wo re obefi ho se Gambia ene wo nti mu amabo mu tiri mu posa no munyima dwen emfiri so fi se wono mo wo mo nsoso so kora na ta no awia ba bebon e wo kuro ni mu akasa atintesu kokko de ache wiase amansa nyina se wotafre bible eka na batwe se wo awunim na unim na so de wo ye bema ema honye wakono nti obefa yonko bema ana so wo ba emema honye wakono mema honye ofe mema honye otan enti wo do yonko ba na wo do nsa ebedo chiri no a ene no sebe saa wo nsamfo no mfa mane manum wo se sebe ukodru mu akuru mu a emo asem no me ye ho ne no aso no me ye o mani genti ne manum mu de saa de no nso so wo se eyade a ebre nyame eno so da nchen a enkire ne bie ena afeso kura se gu o man ho fetwi ne puntu san enti wo bia wonim no be na adwen se wonya na foforo wo de eba ye Gambia mem ho ne de ene omne ne be chia ya mpa ama wiase amansa nyina huhu so wo so obi eye na adwen se wono de obetoto ne pa e de aba Gambia mem ho ba be hye di fo san se wono yaya jame ene na pamfo de wono mo sinkete a chese kwa bia so no so makwan e mage e de lesbian sensem no obi amfa bi e ma ho wo kire ma sebe enkokọ na afisu kura ene nkrama kura mo mfa mo ho se ema ene ma ana se mema ne mema ntie de ne nipa da sani anyankopon abowo wutwa dua itimi gina so peme na sebe bible kura aka se bema ekwan e do ba ho na nsusu wo se wo yonko bema ho na de kwa kofa sade ne de wa kire se Gambia manum no nyade ombe so nti wunia se wo se wonti ase a fabra ne Yankon kwahwe ne sadi apumde emu nsam no etieda sebre company limited ya wono e wokonongo akofa sahateba Mr. Diabro wonti se bia wo yema ekusu na mfra magina wo yem no sahateba Mr. no ena wo hie ne apumde nkomo twetwe braso ye ba sesia na yahwe Yamma kwa ba fe ne apomden komo twetwe de yi ene wo ho yare bi e wo ho eyanim guase yare pa e kirewa e mafie na ja no obusuafo nko ahu na mom nipam na wutwahye enom ne ade brofo ye ka no epilepsy na ode ba ya kan kasa mu so ye ka ne kire ede yi ene de sa nyarewa yi e ba ya dokotafo abre bi omboa ye kirekire mu na fe ya hwekwan ye befa so asi ano anumre ye nkohwe emfutu a won ede maye endra ye hyase e kasafa etwa yare ho na ye cheche kwan a obi betimi anya sa yare bi eni se kraba ni trim anaso di ni ti apem ho ama na wonya stroke ye kan so sa dodo na ye ni madodo nti a omunya enne ye beto aso ahwe sania nya ema etwa yare ehyase obi o ho ma yare wono so bibia o ye fine de na so wo ho na se washasi esro atone so nyema di biba eni TV hwe o hwe TV na se bobobo neni bebra etimi ma yare eba lights are flash to say siren o hwe police for car lights ye dandan neni red ni blue yi obi etwa yare won so gina ebi nchen na o hwe ebitima ma esro atone so obi wo hono ma obre swa bre ebia o school asema na bibi ntimi nda nti wa bre eno so etimi ma etwa ya riba nyema kitinkiti bebre ho betimi amaba dodo na esro ya ri na so ya ri enye husa hwehwemu kire se ofa nipa edu bia emu enson no se omufa eduro pepepe beye enfie mienu kwa kire na dodo na ensem enya yare biom ase efrom so de na sunduo ni timi ma ano brass kra dodo na emba biom
kakra bi pɛ na ebia ɛbɛsan aba nti indro ho ma yɛn fa yɛn ba ne yɛn maame ana yɛn nuanom ɛnhyɛ dem nia ehu ɛwɔ etwayawe ɛne sɛ ɛhyɛ aseɛ na sɛ bibiomu gyina ne nyɛ ebia ogyina gya ho ogyina ɔkaka ana bibia etimi de ɔhawba ebetimi de owuo kura aba sɛ etwayawe ɛhyɛ aseɛ a na ubenya ana yim hwehwe bibi si dwane obi kura hɔ abon sɛ na so akɔfa atre no de ehye nipa kranum daabi we nyina no enhia sɛ yɛyɛ ni ehia ne sɛ yɛbɛso nipa krom na yɛaboa no ɛde na to fam bɔkɔ sɛ onya to fam a na yɛde sumie ana ade a emre ahye ne ti ase ɛma yɛn kyekyere no pintan sɛ obepra no ho daabi wo na obepra no ɛma yɛn pre sɛ yɛde ade bɛhyɛ ne num esan sɛ ɛno kra na ebepra mo dodoɔ na oyɛ omosa na otwɛn kakra omani so bɛtete omo na ɔma yɛ fine na no deɛ sɛ hospital na ɛsɛ yɛde ɔmo kɔ a nya yɛde ɔmo akɔ aya yɛsuro nyɛma bi ebinom agyi tum sɛ etwa wɔ bi so na do ho ka no ana ho ka no ntosu a nso benya daabi ɛnyɛ no korɛ ebinom agyi tum sɛ ɔmo etwa yare wɔ ɔmo so no ɔmo yɛ basabasa ɔmo ɛntesa ɛnyɛ beye etwa yare ɛnyɛ beye obi a etwa wɔ ne so no otimi ɛtena sete sɛ wo ɛne me a bibia ne yɛn so ne hia ne sɛ ne nduru no ɔfa so ɔfa ne nduru di a ɔbɛyɛ okay etwa yare ɛnyɛ yare a ɛba so a ɛwɔ hɔ afebɔ daabi sɛ ofa nduru na senyam kan dodoɔ na yare ne ɛnsamba ɔmuso ebiem 7 out of 10 hu ɛtɔm yɛn fa nhye ntrim ne hu sɛ yɛn ba na yɛaka ɔmo hyɛ dem no yɛde ɔmo kɔ hospital a ɔho ɛbɛtɔm yɛde Adom Kasee ɛla ɛto aso ama ɔhyɛ ne nso ma me sɛ ɛyɛ atenka coffee gin adaroma ɛna ɛde bro wa wani tua sɛ egya ne da so gyina mu lebo no keke ɛne asesa no na wono mu a otimu sa atenka no ɛba yie pa yɛdi kan ahwɛ nsɛm no sɛ na esi ɛteɛ na opani ba ko a o Ghana ha wohwɛ mu a ɛyɛ brekum Chelsea bubuko no ɔyɛ pani ana wɔda no a wɔtoto nneɛma ɛde ma wɔ mu ne din ɛde owura Emmanuel kyerɛmɛ ɔno akasa so kan Ghana Football Association Executive Committee no a ɔboa na nsɛm mu owura no eni ɔman mu ha abebe na ebisa sɛ ɛkame akɔ so owura no kora wagya adwuma no ama ɛyɛ mpanifo a ɛwɔ hɔ a wɔhwɛ brekum Chelsea so ɛna mpomu a wɔn ɛhwɛ ɛboa ma ɛyɛ GFL kɔ so no adwuma no sɛ wɔnte ne ho ɛnyɛ ɛwɔ mu nsɛm a ɛba kyerɛ sɛ owura no sɛ wɔde akrata aba Ghana Football Association so yɛ kyerɛ sɛ ne ho dodo no kakra nti akɔ America bokyima mu a ogu so a ɔhwɛ ne ho yareɛ na brekum Chelsea bobuku no no ɛna nsɛm a ɛba ɛkyerɛ sɛ mpanifo pɛ sɛ wɔn ɛyɛ nsesa bi na ɛboa sɛ de bɛyɛ a wɔn betumi agyina wɔn na so na sɛ ne mpanifo ahodoɔ a ɛwɔ sɛ eyi wɔn ɛbɛka ho abra owura yi ma no kyerɛ onni hɔ a wɔbɛtumi aboa nneɛma no wɔn bɛhwɛ na afei ne anim ya no wɔn atumi ayɛ owura nana kwa medankwa ɛna de sansɛm itu dwa wɔkyerɛ sɛ wɔn gu so a wɔn ɛtoato adwen ahwɛ sɛ wɔn bɛnya board foforɔ a wɔn bɛboa ama brekum Chelsea bubuko no so ako wɔn anim yɛfrɛ no so na yɛmɛhwɛ Ghana Black Stars samre deɛ mmeranteɛ a yɛhwɛ wɔn anim sɛ wɔn ɛba bɛboa ama akansie efiadan ɛde yɛn anim yɛne Zambia ɛbɛhyia no bebree na ɛna aba bɛduru ɔman mu ha na wode w'ani ɛkyerɛ nkragropama so a nnɛ wɔn ahoboaboa a wɔn yɛ training di kan no wɔn ɛde hyɛ so wɔ hɔ ɛnyɛ mmeranteɛ no nyinaa na abɛduru deɛ nanso coach Kwesi Apia ɛhwɛ anim sɛ ɛnɛ nwummerɛ mmeranteɛ bi sɛ Kevin Prince Boateng ɛso aba bɛka team no ho na afei ɔne wɔn aba abɛdi nsawoso bi a ɛwɔ sɛ wɔn edi nti no wei ɛyɛ nhyehyɛeɛ a ɛda hɔ ɛde ma wɔn mmeranteɛ bi sɛ Christian Achu ɛne Mubarak Wakaso ɛne ade deɛ wɔn aba bɛduru ɔman mu ha wɔn ɛtwɛn sɛ wɔkyena wɔn bɛsa ɛyɛ training na afei ɛyɛ okuada wɔn afiri ɔman mu nkraha ɛde wɔn ani akyerɛ Kumase na afei wɔn akɔtoa so aboaboa wɔn ho atwɛn akansie na ɛbɛba so efiada nti yɛbɛdi akyi de bɛsi bia no kyano pa ɛwɔ badwam dwumadi no so yɛde akansie mu nsɛm bɛbrɛw ne ahwɛ nsɛm no sɛ ne akɔ akɔsi mede de kusi mensa kapito medisia afiama kwa tamaklo ebeto aso hyɛ ne so sɛ atenka coffee gin adaroma ɛna ɛde agokansi ebrɛw
Yamma mo akwa ba na fe yenkohwe ne eyejuada na wotwe foforo kora ni je nsambe na apie mu ne adwoi na yenikane na yemfamo emra wo my Ghana emu na ubo my Ghana mu a ye rap doctor aha wo chiame kwame obo no homode na se no watu fa kopie mu e wo Nigeria memu ya wono so ene odwomtuni ba kwa ne dine ene J Martins yento so na yenko eye sa kwade enso sa kwade obede pombede wo hye mu awards no de kenkon wajejejegia na adwumadie bi nso ekoso ya chane won na ede eba na de wo ye nyina ene se ye yi nipadu adwomtofo adu pa ya wo de social network so se bia Facebook Twitter no mni ade ubekoso ane center so YouTube obi akwa sa akwade ana se ye bo no nyuma na se ye download wo no hwan ene kwa ani mo ya de kase ani nyina si ya Latida fashions won wada Roma ene nwume won dress ye nsare nti kwa tichi wo a wo odu sa ne de unya Latida ntade ni bi she be fata oye pa bo no so ye kulem won na bra bi Adom Kasee for won dress ye nsa nwume mi din e de afia amankwa tamaklo de mu si ya wo chena nyame ya dom so ensam na tele no ye be bo ne be de na ye de abram ye da mu nyina se ye mamumo ene hye